Alright, businafo. Sa mo hwe patakali ehye ya. Sisi ya na ekonkongwafi a yekoya amane ya mamne. Sa wate ase. Na chine esi enum yi e wa bakosem ni mpaninsem. Nti pese busepani e kire sa bakosem ni mpaninsem no. 1860 ayekwa anwura saba ya no. Ye bebo ye ni fa hene opare ababi o abaso. E wonu ne ma no ntakracho e ma no eye adwangwa ene phantom from ne apakan. Nti mo hwa chini ya ye gina chi ya samre no 1870 nti sa chini ye gu ache papa observe mi nchawa no Mr. Hwan e born abaso no nana kwadade okuapehene ene bo opalia babio abaso ye freno aketoa nti sa chini we ache papa nti ye man we ni chini ya ye twa no first wa dukro inti we ni chine anatete no na omu yusu inti we ye mo basa inti ye na ye odura ayada butu inti ne ye no mincha no abusapani se anwona no kan anwona na ye den ade na if ye kwa ye den wansa na ye ba ye no ye tim boy abaso se ye den ade wakuapem ye kan anwona na o se da bia ye kan se ye adanfo ne nkranfo ene anwonafo ne nya so ko no na akuapem fo ko bo awon na ma yen okuapehene samre no nana kwadade no anwonafo no eche no nti opare ababi o ye nifa man ene ko yi no ede ne bae ti o bae na okuapehene no bo na baso nti wo hwa debia ye ka yen takracha no okuapehene eni nifa hene ene adongwa no eyo okuapehene ni nifa hene ena no mo na mo akoye se akoye kuapemfo nyina japade no nipa bebre ewo bi nga wo hwa aprede ensu di mu akoten pa nti wo ba okuapemama eyo odura twano aprede na odura no nti aprede fo na ehwe odura no so nti na chese ye ni famai odura no ewo ni famai se aprede she ni famai mu ise ni famai edimu owo ku apemamu ena odura mu akode ayeka dabia no eyo konfa no chi na koye ma eye asantefo akonfa no chi no so ofi eye chirpon mamu eye gwanfunu eye ukugwa nti na chese se yenya sa japade na ese ye ne yehwe so nti yang ne di odura koma eyoku apehene ansa na watimi atwa odura ono ne oduso no mi e video bi about odura no ba na denchirafo e ka se won sane ma na wo se konfa no chikoye ma asantefo no wo se eye one day ansa na asantefo beje fi won ho no so won ho adwenkyere ne sen yo ano de eye denchirafo no eye o ma asem efise abakwa asem kire se ni aminim ni se minum se asantefo kwaji o mu fa hu di fi denchirafo ensam efise na asantefo she denchirafo ase nti asantefo kwaji o mu fa hu di ti so mu kwaji o mu fa hu di ananka amamno mu no so mu adu o mu so di ananka denchira be she asante ase nti se so mu ya amane bi na se o ma be she o ma se a eno no asantefo na beka asantefo asantefo ne betimi aka se ye koji odura no wo eye denchirafo nsam ena akuapemfo ababeje ye de enum se ye okonfa no chi eye odura ma asante e de kan mu nyina bo mu eye afasha na afibia no na se asante man ehia na omude kan wo mu ebom anu ne oduso no ena onyame nchade ebedi akuapemfo ntam biso okona ye akuapemfo nkwa na kwa nkrafo ka ho nanso hwa nia edimu akoten no ene ne odosu no ene ntakracha no anu so na ebedi akuapem no na chese akwamfa no chi tumi na odema eye asante no ne fa no abedi yensam nti ese ye hweso yi enu nti na odura no wo ni fa man mu no odosu ni ba bia
sani ya ka say odwura no fi asante no ebetimi adu bribi anada bi ebetimi afre asante wura otumfo say bi a ombre invite ni so ombre odwura na say bi sana nti amamre mu no se asante yene ba okuape yene wonfa sa akola no ntrananu ntakrache wono wonfa ni mpue e mani hu se so de ni pue na che sa koye se already no fell okay je se e da asante yene baba no wonfa sa akola no empue kura nti metiase a asante hene o se tutu betia ba kuape modwura na mo so ba kuape modwura ntakrache wono enwo se yi ni pie yes I say di no fell bibisa se gof abakosem no ye gi odwura no fi won chen sanity nti ansa na asante yene kura baba do ya be so hene nanza sambre no ne de akola na akoshe fam nti obetra eye impeni asia o makola no embetra na ni sanity ti di obuo ni bibia ma ese ye di obuo de mano nti okuapenyene sasante yene invite no na zo zo ocho odwura na so ya mani bi onfa ni ntakra cho onye de enko na o de no ko na ze oje se wa je ni tumi no oje mati ase ati sanity enti odwura ya kan odwura na yesunsum ye frɛ nti ya na manfo nti ne ma bi ase eno ane se yesi okumu ade so o kanu sa nko a eno no minji ntum sa okay vise obia wa mamla ohuma yedi ene ode ayedi nyina obia wa mamla oyansa na wadi ode enti okuapenyene yaka odwura na ono ne odosu no betimi acheche mu kakra nti odosu no ne tumia eya sandfo de ayaji eda apred nti ya di fi apred ekwo na chese odwura ayede adu nti omko ya amane ni nyina wia no masa de akwa apred ya beria okuape hine be di odwura bia na ye di fi apred yo de ko nti odosu no ya de ayehu dabi anajo no ko tetero ya di twa mu dia ese fi apred kusi ebru kusi ekropon eso obi ada evise ablafo na desa nti so mushia odea omodo be ya mam isa nati yanse no be di odwura no di fi apred na de ko no ni odwura no na ni aka ka woni ya mane ni amamra ese yeye na mu odosu no eni tagra nti no yin ni wia aso kwa kodware okra evise ya de akola na akosoro akola na yesunsum so ati ase ni yesi ni fam nti ese ya mane ma ohene ne akola no sanity